Kɛse ma me na me ne wo mmienu yɛmmɔ bra yɛnnante kyɛ sɛ street ni yɛntwi na ɔmo hu sɛ me ne wo mmienu na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Panin panimu te sɛ wo wopɛ sɛ me ɛne wo ntwe mpena. Ɛneɛ mema wo warning saa adeɛ no wowie mistake a mɛma aban aso ate. Kai! Woma me me warning. Na mɛbɔ mmɔden nso ahwɛ wo fie wo. Because saa ayi no ɛbɛto exams mɛredi ahu ɛbɛto. Mede books no kɔduruu dan mu a, na ɔtena ase na ɔnkɔfa book no mmra a, ɔbɛsusu mu. Wode tena hɔ na ma mpanimfoɔ yɛ wɔn gyigyi gye wo sika ni mpanimfoɔ deɛ wɔn abrɛ o. Maame ana mo saa girls yɛ ana mo wɔ yi ka kyerɛ me ana mo wɔ yi because yɛn hu mo abɔnten. Na obi ba bɔware na ɔgye na katua. Sɛ deɛ wo bɛhwɛ no. Ah sɛ mɛ na na sɛ ebi kasa ɔyɛ tɛla na ogyina ɔsa tɛla. Wo na wohwɛ gate n'ano anaa? Ɛyɛ sɛ wɔn fa bank foɔ paa o. Zɛ kula kula. Wodi kan ne me yɛ saa adeɛ wei wɔ Kenya koraa no koraa yɛnhu nea ɛkɔsie. Wo sɛ de bi bɛka ho. Wonni bibi. Ɛne asare na Sɛ wopɛ sɛ wohwɛ me ho, enti koto na hwɛ ne koto na hwɛ. Mempɛ sɛ me ne wo bɛyɛ saa adeɛ no. Me maame se ma menyɛ biribi saa. Class P megyina ha yɛ m'adeɛ wobɛgyina ha bisabisa me saa na nti na megyina ha adɛn ɛfa ho bɛn. Saa akoa no a wayɛ ne ho fiewura fiewura no, ɔnyɛ fiewura baabiara o. Hwɛ bɛrima odi kɔnkɔnsa. Tie me tie me bra fam. Hwɛ. Wotumi mma me bɛbisabisa me questions. Mesi mɛtu afifi ase. Sɛ metu afifi ase sɛ. Mɛtu. Bẹ́ẹ̀ni kò kò yí tàlẹ́ no. Mehu me kan. When was the last time you start dressing like this? Obi bɛ wu. Nipa bɛ wu gbɛn. Wɔgya na wɔhwɛ ɔto na kyɛ sɛ wasɔ ne bɛrima mu na wɔmia. Eti wɔnya sika no Sika no wɔ wɔ hefa he? a ɔde kɔtotɔ saa ntaade Sika no, that is the question. No, do you think sir I'm a fool? Makoma nyɛ wo bɛtie o nanso megye me sika bi a mede ma wo. Ɛgya sɛ wo fiewura ne bɛwu na nana yɛ awu na me so mawu. Mafa ne sɛ me nua baa ana me ne ne kasa. Ba wontumi mɛka nonsense fa nkyerɛ me. Ti wo gye ne di senior. JHS no sɛ sɛ primary ni na wokɔ akɔfa ne na dwe. Wɔ JHS 3. Saa deɛ me mɛtena dware na mede metu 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 apo dua. Sɛko me nsuo nyɛ me. Efiewura. Me di agorɔ. Wonim sɛ me boyfriend no na sɛ mefrɛ no a ɔmfa. Ma w'ani nkɔ w'education no ho, ma w'ani nkɔ wo sukuu no a wokɔ no ho. Na ɛno na ɛbɛtumi aboa wo daakye. Fa sika no ma me. Aha. Mate. Ɛna wankara bɛ sisa bi. Na abrabɔ na ayɛ sisa me. Na wodi nkwasi asɛm wɔ me fie ha ɔho. Gyae deɛ wokyerɛ no. Fa gyimi kɔ no wa. Ndɛ mi fa mi gyimi kɔ no wa. Wobɛka no prɛko.